Wabrati and Yamu. Don't ever young company. Inquire and I
Eve. No kada adibiara wa bonyinara o. Eti ya baba wuti ya bo mani. Ah, yes na. Mani so. Ya baba wuti ya bo mani. Mani so. Koko. Neckalce.
sister Midin, the wall of Prophet Gideon for years, you never more Drumuja. Time you to just break yourself for Peduma BM, and that day me in bias and sue ye and sue cry ye. Every more bibia at John, Uko, Numa so assembly, what do much and for penny metatron. What when focus and what condomino they will see another phone in a garden. I by fool would a mamma what ten in our police, no. And that day one wine would be Adam, what would be a bedroom fear sudium. America for so I think a binimo, you must have made some of a penny amount so one, or the moon for a dumum quad dum, a Sram coincident where Monsieur can't do a power say you're watching. Only pay your power in Guasia 2022, you're good in the Mossing. A radin suppress what town for I the bonny beer or master said, your how the young so the Yaquan beer. A radin naning go on my brother bosso. Bible said bonny bekuma bonny yafu. There were dream one man, your dream one jam bonning. I may not hear my CSE inside Mordecai was in any band and was not on the sense. What up me in pious and sucra, but for penny more watching. Often for a doom qua doom, what for finish them coincident. Muson can your power say, when you pay a wood didn't know. No, your clarity as a fool. Now, I say, war my own child. What do free her, not the one for her. What do for her, not the one for her. It would didn't cheer. Everybody share my dofunina, more share my town funina to sono. Everybody church munina, more kamihumunina, or back door. Muntimin commenting. And Cheradin church munina, more can one jury my brabo. And yes, said there was Januma a juriguno. Everybody jury munina, my brabo. The minister of the monk, mamma on the same. Yep, what up my winina watching. Nyame ka niema mienu wo fe Abraham wo kire de niema mienu pe ene me be kire se niema mienu no wodo aduru mira cha se wo sore na wo kire watamfo no se hey ha ne he enough is enough, that nonsense must be stopped. Wodo ma wani na wo ate sore emfa wo nsan hye wo da miri fa wo se nyame o ba dem ho aba be hira wo ma mie sore keka niema bom wate enye wo nko ani nyame ba nyame ne madoso enti duru mire bia no wa protect wo ho eduru mire bia no wa bo ho ban nyame wo de niema mienu e wo free Abraham a wo je Abraham kwan wo ka che Abraham so wo free na jafie na de wo be hira no no awurade be hira no na de wo be dome no no awurade wo be dome no eniema mienu ne onyankopon di ja Abraham kwan wo se Abraham yi di obehira wo no meme awurade mehira no na di obedome wo no meme awurade bedome wo bibia wo hira awurade nhira no aten na obibia wo ka ne ma bone fa wo ho wo gu anim as awurade ndome no awurade nchia watamfo ka de wo taduane mo na di pen de wo ye ne papa pen a na de wo no de wo so wo hu no hwe intege wuregefo na afofo no wo so da prada nkrante di akire ndwudwansi ne mu emra so eso ma wani down me pa cho fa me ko Genesis 12 ene me ne so fuma me ene Pastor Daniel ene tina ase a be de odoma kuma dwumadi yi brew ne ne de ye nyampon ye enti me pa cho sansuo si wo nchen na etag atamfo na mo wo so na mu tie no mo nhyɛ mama atamfo no because nyame ka kire Abraham se Abraham nim nyame nim se Abraham adoma kyede a wo de adom Abraham no wo benya nhyira enti na manfo be attack enti amira wo ko no wakacheche Abraham we de wo be hira wo no memie safo Awurade me hira no na de wo be dome wo no memie safo Awurade be dome no enti onipa biara wo se wo ma wo nko na Awurade hia ne ka amen hia edumre bia wo do so de oboni bra mpaye because ahonya hia mu na wo fire no emra so se Awurade sore emra so se Awurade kasa wo wonse aban mu emra so se sa abayisam no sa eniamafo no entege wuregefo no emra so you have to put stop on them. Yes. What about your share video? No, atamfo na mo so nyina mo share mo mama now for mo share mo mama sofo fo no nyina mo share mo mama ne ne de ye be kire ekwan ya wo ye be fa so e be sofo taade obi ho no a wo ye sofo but in the spiritual realms no nyame onimo but wo de ato ho keke
Odi ase. Aye say obi o ha ye fe ne nana. Se nana kwadwo. Nana na so no ehi na udi ade. Wa konwa wa hi. Kuro be na wo hwe so. Edi keke ne de ato so. Ese nana. Wa konwa wa hi. Nana wa konwa wa hi. Wa funa wa hi. Kuro be na udi so. Wu ko swai kire hwan. Ase hwan. Enti sa na ye nyanyanko ewi ase na bi no di nyame din atoto mo din ho so say oh me obi wono mu a ti wa fa nyame din ama ye engineer yes we so di nyame din ba ento di nyame din aba manfo engineer din afi ni na olonto yu adon ye fe olonto yu ba nche esi so sa na be wono say ase na ahon na ni no ayeden aye kama no ye fe olonto yu ba nche enti ene de ebeye powerful kasi wom sane na ye den ye kono me pacho fa me ko Genesis 12 na me kinkan ho atwata ama se wa herbales o te say me herbales ba ko pa waka ama se wa herbales waka ne ho ono na me be kira dia ono to so dia ko bi herbal shop so ti asem Mr. Musa fa yehu ansho me ba ma baby all the way Eradi Eshra Mami Annabelle or Massachusetts or say America kura omudin ye de Massachusetts Mami Annabelle me pacho ma baby me pacho tag Mami Annabelle ma me watching me pacho tag Mami Annabelle ma me tag obi tag Mami Annabelle ma me or America Massachusetts or say kura wo so no ni din ye de pa Mami Annabelle wo ho no mu a ma baby aya no tag Mami Annabelle so aye de ama me nua ba Mami Lydia so tie me from England me ankasa me nua be my brother Dan no so tie me from US all the way New York Eradi enshiro bibia no so bibia na mo NCA oba re no ho te sen money Eradi enka ho queen Eradi ka me pacho ba share video no woso ne yenko no tag wa damfo na wo tag wo namfo wa tamfo kwa ne tag wo hwe woni pa bia wo ye wo tamfo wo mpa wiye tag no no uno si twena woni na twemu no wa twuro ni mu sa ntiase wo mesene ntiase wo ho no mame ya all the way mame ya so etie me from USA Erade enka obi bia ho no ntuto bibia na mo ensi oba so no a share video no mame root do na friend dachi hima ono so otie me from Denmark me ankasa me ba me bibia mama nana hima ono so tie me from Denmark Erade ntuto bibia na mo ensi Mese enanyumre di ampaye beye den bebeja ya bekire demons ni ya kire tumi a wo mo ye den wo mo kita ni ya kire nyame abofo obenwu si obi ni obi ku a the moment a onti ase unyim the spiritual realms no eniema aye den akoso enne me baba bekire wo mese atamfo ni nyina moto be papai Eradi enke obi bia no ntutu obi bia anamo nya obi wono mo ya no makokoni woko akonum nsuo no abatifu ya kobisa woko akonum nsuo no abatifu ya kobisa munyina ya hunum so yase munyina ya hunum ayada bia me kacha obi wono ma wo ya spiritual person ntumi kan nya dwuma ye kom tamo obi ba wakwan ma monitor nipa no boni pa no mpaye many pa ni nipa ban enchira wansa before you can help the person cause you need the petri masem anypa ye bad you anypa ye fucking especially black people have black sense and black people are wicked me ye nipa tuntu na catch them so yes here hey ya drink it me to start anytime Mese wa opa nene nsere ne ya ne papa so many years na ya ne bone ba ko pe wo be so de atia that's the spirit of black when you ba mama no so otie me from Germany wonu de mama Eradi enhira watin onu aka wo se papa se manhia wa nka meye denni se wanso mi mu anka mayera eya obambo ni wadum ni wahumo brontia enti se me wo nkwan wa ho de tumi di bi kasa na ye Yesu adom
mama so se wo nkwa wa hoden ne wotimi didi kasa ne ye Yesu adom se wan hia bofo pani metatro enka wono na busua nka beye tan wo so wemfuo se wan sani mu a enka wa yira eye wo bambo ene wo hu mobro ene wadom enti wo nkwa wa hoden ne wotimi home edidi kasa yeni binum ne shaase yo wo matete ato abrempon bi asikafuo bi wo matete ato but yedi yeguso tiase odo ma wani mere o amen minya mama ye wo cham aso pani mi se musa fa ho tesen ewrade ntutu anamo nye den yensiye ewrade fa wo free adom enkwado me ba ma osha ewrade enka ho mami efu asu tie me from Germany me chia Germany fo nyina ewrade nka obi bia no ntutu obi bia anamo ensiye tumi bia be so de wo mo so no odoma nkwa ensode ntia sa tumi no ena na dwe de me se ye tie si mununkum ni mu ankasa ye tie si mununkum ni mu ye bebie wani me se ye den afimi bie wani abie wadwin obi etimi nyo frakadam obi etimi nyo ajana 1 ajana 2 ajana 3 so dia tie enya de be mi se do yehuwa enka ho ne rade tutu anamo ensi ye na na ho tesen rade ko bibia ho no tutu bibia me pacho ba so share video no share ni na me be chiro sunsun mu niema me sira me be chira wade a wo bonefo no wo de be stop edru mire bia abayifuo ena tumi bonefo wo mo so mu nya ye hawa yesa kwala wo se wo ma ne maame na no bentu ampa ne to wo ye kwe ni anu nsu ohye ni asa no wo ye kwe ni anu nsu ohye ni asa no bentu ampa ne to Florence so etie menua ba awekua no so etie me from Scotland me chia Scotland fo nyinam ena nyume me se nyumre me pacho mumbie ntum mumbie bie ntum mumbie ntum no bia nti me pacho bia kan ne nko Difu yi akinka se na dika na fi Genesis 12 atifi aso se Abraham frɛ wose Abraham frɛ enti no hwɛ obi wo honom a nyame won frɛ anya da bia meka titi mire mu no obi wo beka so ne me papa ye sofo ne me so ma be ye sofo ne me ma me kom ne me so ma be kom da bi untimi nto aso adi ofre na ba so adi ofre na ye den aba so ofre ni ma wo so a ma me don't go there because you nyame dwuma na e ofre yes wan fan firi soro ma wa enya dia betimi aye den adi wo di firi soro ye den e ma aye da bia me ka asofo bebre wo man ge o mo ya baifu hwe me ka no kwara kira wo bebre ya baifuo bebre ya baifuo dwana domo ni ya baifuo tu fa wo mo ni ya baifuo ni ko meeting me ka kira wo choti ate wa won ti ate na akoship kan ye ngo o se na Awurade ka kira Abraham se Abraham wodi afiri wasase ne wabusua mu woso wodi afiri wasase ene wabusua mu abusua nkontonchi apam no abusua no me apam no osofo betimi aka kire se ene ama nko ya go back ko wunchi ukoye den efie wona eho abubu no ade papa be ne wo fie hono ade papa wo hono mu a enka nyame nka nkire Abraham se won firi na busua because onim se busua ne nye wonim se busua ne ma ne kwa wade aye wo mo nche wonim se busua ne mema no wonya sika ne yakum wonim se busua ne yare enko a wonim se busua ne ade papa bi anim enu ti ne Awurade se won firi na jefie ene ani wo fie ho o tabe ni wo fie ho enemi bisa se apam ben ene wo na wo ma me fie apam ben so ne wo waja fie na dia na mo ne watu afa ho dia be ka se dia asafofo ne dia wo mu ni no mo ya zanya obi a na ya zan ma mi wo mu unhia papa no enyo obi a na ya zan mo to so to dia mo to musu banya to dia se mo ne ye ni musu ban to so ka ho bi kan yanko wasi firi wabusua mu ni waja fie ekwa asase a me be kire wo no sa na meye wo man kese wasi meye wo man kese obi wa oye mayo wo yo kodom hey you matter how powerful you are you can't bring him down sa ne Awurade aye no okita ne dom deda yeah kan ye nkwa
What's the mayor or my cassia? What's the meshiraw? Now, one hour shiraw no. Meshiraw was anything a me free Abraham on 1 man worse in me a new pet. Was only a free wage of fear. Yes. Na meye wo mindful for. Yes. Na wonipa wo be shira wo me miasa for the me shira no. Na wonipa wo be dome wo me miasa for the me dome ne tima me se wo ni nyame wa pam a do wo be ye obia mo mo nya wate na wurade be kasa adwuma to da bia wo no bi be di agoro wo ne di agoro agoro nko yie no no de wo na ma enuro so wo de wo na ma bosom so kuni mame ye ni se mame brenase kanya no tum ma me so nyame yie ji wo nyango bona wudi wo somo ni di sem wo timi ade nyina ye se nyame wo anyi wa ma wa chamfo a wo mutimi nyo fokota ensuro dam no emohu kani agwa wose meshira wona wo shira wo na wona wo domi wo no wose wo bibia na wo shira wo no memie sefrade meshira no na de wo domi wo no memie urade medome no na wo mu no be shira asase so musua ko nyina wose wo mu Abraham mu ti ye nyina ye Abraham asefo ye ni muslimfo nyina ya pam baako ye ni muslimfo nyina ye ya pam baako ye ni muslimfo nyina ye ya pam baako akristofo bebre wo hono ma wo mu ye nya atwen abaifo wo pe ba bia abaifo gu afore dem mese wo pe ba bia abaifo gu a asore dem ene me catch do on ti ache wo koto kredi kwose pu wo pe ba bia abaifo nipa bonefo wo akonkonsafo awudifo wo a e asore dem ehwo ni wo mugu nse ye de en ehwo ni wo mugu sa because omo kwa club na so omo po aso da omo no mo kwa club mwana mo kwa club ayo mwa sa Friday wako jina mu Sunday wabadu kufita ose ye ma ulolo to me da pe ko kape afedi meja asore no ko kape ni meja me na me mabiem to ti ase kwae ni fu ma je se nyinsen uchi mu tenya ebepie hwe eniema bi wo no mu a ye kire wade a ne watie kan ne enko wose na Abraham ko ese de Awurade ka kire no no wose wo ko ye se de Awurade ka kire no no na one Lot na ko ye na one bian Lot na ko ye na Abraham free Haran na wadi mfia bi osu hwe asori bi wo hompo asori wa Ghana ha asori akese no se bia se wo bompa ye ne nyame onkonkoro campaign abestopo se o jira jai ya stopo because oba kan sem dikines e twempena o she twempena asopa ni twempena o miamia ma wo miami omoto koka enti na best ne say kala no tum na tena ase anya sa ayeda bia me ka Pentecost say adom ewo ni paso papa Pentecost ja epuso ne mo tena ase because o sorry one sha be kansem dan ne die nim guase aba te du 31 ne aye me ma ne yeko omo saiki na asi ni aka wano aye dan atum hwe wose ye ntwen ko be se sunsun konkon ne baba yeso ne ba yeso a ye benya hoden foforo so dia te enti twen ko be se sunsun ne ba yadan ebeba so ti nyame dwuma na ayo frɛ wa wo te ba bia nyame frɛ Abraham frɛ ye hwe ba bia nyame wo ye dan wo frɛ ne ye dan efri ye ayade na me fra ukra ye mfantena faako emuvu na won obi adom sini so ogina faako da obi bia adom sini so ogina faako yo bayifu me ka no kora kire won chodi asem adom esi usua ye mfa nyina faako nyame ode na sem soma we ti se januf enkranche nufanu chodi asem ni ye Christian brother Christian sister Christian brother Christian it is been white ni apon ni ko ye fie apon ko fie kan ye nko o se na Abraham ko se de Awurade ka kire no ne Lot na ko ye verse 5 no se Abraham fa ne yere Sarah wo so ye den fa ne yere Sarah eni ni nua ba Lot eni wona hodi a wonya ye nyina na wo firi wo ko e ke na asase so no koduru ke na asase
na Abraham twemu asase ni so koduru baabi a ofre wasikem wase enso bere no mu no na kana fo asase ni so na Awurade yi ni ho adi kire Abraham ka say wase Awurade wo ye dai yi ni ho adi kire Abraham ka enne ye boni bebide beni azane nsuro nti no wonyankopon ntimi nyini ho adi nya dai enche because no nyame na no nyame yenu ene we beka se nyame ka se ade eche we beka se nyame ka se ade eche we beka se nyame ka se enti wonankasa nkire obi ya enti wakana no aye dai atum enti no ti na esi nyame wo ti na hinta bia kasi obi ti baabi a eye hinta bia ne kyese wo hinta ne ho wono nyame ne ho no wo mo bibiara nya dan enhu ne da Moses kurampo no eja na ohu ye ne ye el metatron holy Moses eja na ohu no ye ne nyame o ne ye el metatron nyame won pese obi bia de hu no so de ye kan ye nko wasene Awurade yi ni ho kire Abraham ka say wasefo na mdi asase be ma wo sa na Abraham siafo bi chie wo ho ma Awurade na oyi wo kire no sa na wotu firi wo ko bete wa puoye bipo bi so na wosi ntumada wo bete atoye sa wase afo bi chie wo ho ma Awurade na Abraham di wa atuatini awakọ anafo fam sa verse 10 na tikas wase Abraham ko Misrim wase Abraham ye den ko Misrim wase wo ye den ko Misrim na ekwamba asase ne so na Abraham san kwatena Misrim kwaye ohwo efirisa na ekom ni mu ya den wa asase ne so enti Kristo mu akwantuo de wodo enye yizi dabi enu chi nya Abraham nyame eke firi Abraham no ka chi Abraham say Awurade nyame ka chi Abraham say obi obeshira won memia sefode meshira no na de obedome won memia Awurade bedome no because in Kristo mu akwantuo maame wobeshia amanfa ma o ma sore etia wo wobenya amanfa ma o ma shira wo wobenya amanfa ma o ma dome wo enti wo dome ni nyame so so dome wo sa wodi mi akwaduro so ne Awurade so sel Chane Awurade wo ye na de waso ye nyansabu akwanyame wo hunu akire ade na waye ne nne mami eto da bia obi do wadoni bi watin obi tanwa na watan bi no dia hye Kristo de ni monyam obi dowa doni bi du obeyi nanim se wo do no do no e de ase nyame ka kire bia wo se de wura de obedo no na medo no na de obetan no so be tan to so obi domi wa wo ye mako ntimi so me dome no obi sira wo so ye mako me so me sira nipa no enti onipa bia da wo se wo ma ho ntowo no Awurade ndome no wo se Abraham ne Lot din papa mu fa me ko was Abraham one Lot ye den edi empapa mu one Lot yo edi empapa mu one ni nua ba no one ni di empapa mu maami it doesn't matter wo bi ejimi a mane nko piano sesa ne ne mama no mane nko na wo tena ne ho a wo bekum one day obi bekum ma wani na ho ma wo enyo obia na obeje no enyo obia na ye mmobo so ti ase oye mabusia ni me pam no mo nkasa ede na bi ma ada so ti ase ede ene e ma ada me se ede na e ma ada oye obusia ni pam no mane nko was Abraham ne Lot wo mu di mpapa mu eduru mire bia wo nipa bonefo no eta so pam no ye dai wokọ aya da bia meka o man Ghana ene obi ya yalefo pe no te kwan wo sire skare papa ni nan yatwa ne nan mienu nyina anya dai eni ho ne so wo hye blocks ayo man Ghana ka usi kwan wo sire skare ya pianity bicycle si wheelchair mu e ko di ko sire skare aya da bia meka ensoroma ben ene ye ensoroma tuntum ade yen yekurum Black Star ensoroma ben ne ye ensoroma tuntum ewiase no ensoroma ben ene ye ensoroma tuntum ade yekurum he wo man Ghana mo ani milio wo broche no ben Ghana fo aye nsuro wo ma wani mere no wo kwa broche wo mo beyi wo mani bre wo mo de ko so yase wo mu kwa Ghana fo no mu ko mu ko brochira wo mu ani bre wo mu nkonkonsa wo mu ntro no wo mu beyie no wo mu mfanya ha wo mu de ko no mu de akosore etie oni omu nwia no kan yenko to aso Genesis 13 etifa so say Abraham ne Lot edi titimu o say na Abraham free Misrim
Ono ne yire ene de owo nyina. Na Lot nso ba na afofam. Na Abraham enya ne ho se emu ane gite ne sika mu. Ose na odi etutina efia na afofam kodu Betel. De aka ne na ne ntomadan esie no. E wo Betel ne aintem. De aforibuchi osi wo ne wo. Na Abraham fe ready di wo ho. Na Lot nso a oni Abraham nam nom e wo nwan ne enantwie ne ntomadan. Na asase no nso emma na asase no nso ma won se wo betena ne faakom. Efise wana hode doso se enti wantumi antena faakom. Na akasakasa ba Abraham mu ahwefo. Wo se akasakasa ye den. Abraham mu ahwefo ne ntem. Ene Lot ahwefo no. Yes. Osina bredi mu no. Kena for the Parisifo atiti asase no so. Na Abraham ka che Lot se mesiraw emma akasakasa emma wo se mesiraw me di wanim de wakọ se wo de akasakasa e bade a ene wo fa benkum mefa nifa ma mie eduru me bia watamfo no wo fa benkum aya no fa nifa hwe ene wo no obi di agura no ahwe ne yie o ene wo no obi kasa no ahwe ne yie o ene recording aba wo bi afre wo no ne wa start e record on ensam a wo ka no adentia adwenbone edi nachi enti wo nsam na wo ka no wonim sekia ne ko be di wo nsam ne wo be sori abe attack enti o the recording ba be gu wonim ase suro nipa ne jai saman watin meti suro nipa ne jai saman unu Ghana fo e ba ye dwane hwe woni obi edi nkomo no ne wa fa telephone na wo record no e di adwen ni beba wutirim na saade we ye firi hene baaye woni obi di nkomo na wa start ne wo record adwen bone ne ta akire wunim wada ne akokọ ba akọta ayi akromantam we so wa ha na we ya so ma woni na ho wate mesi ma woni aba kakra no ma woni na ho wo bi frɛ wa frɛ ni video call no ne nkasa no ne nkasa cause the phone tell wa so no wonni anya wonni mu de ono so ya de e bia wa tamfo asoma no so di ase atamfo mfiri ba bia ase ya busiam atamfo mfiri ba bia ase omo ya ne omo nam atamfo mfiri ba bia ase ya nyonkofo a ne omo nam obi ho no ma na damfo ba ne de ma akua bra mami wo bedroom you are always naked there wo bedroom you are always naked there enti wo do obi wurawura wo bedroom a wo be you naked wo be you abra bo naked mami ma woni na ho wate ma woni na ho na wiase na ye nam no ye ni nipa bonefo meswe magana ni aduane only man aduane 10 years from just one day on kai papa ya wa ya man da hwe ma woni na wo ne nipa nye me se nipa nya den agbeto menyo onipa nye aye suro nipa ne jai saman enipa e ba ya no wadwane hwe nye obia no bebie wo ponama no nye obia no be accept no nye obia no be accept no wa kwam enkofo no bu atuom gu no mo ye bola goose me catch na wo tuogu yese nwa wo hwe ne ho so yie no ene wonyi beda ne wotope enwa a wo hwe ne ho so yie no wonyi ebeda ne wotope ma me hwe ho so yie wate nyame ne madoso enye wo nko ani nyame ba me se nya wo nko ani de yen nyame ba enti hwe ho so yie ne nipa ye ne wo mo nam no wo mo na ese wo obi betimi de wakọ ba bi ne wo fa kiro no ba ko na koye ba ko se ne madam fo me na ba se no madam fo me na ba se no okita ni mo nyam je hwe odo woni na ho your secret is your power your secret is your power obi nkwamo do kan wan tum o kasa do obi a obi hye bia ne waka wa bra mu nsem nyina kira no suro ni bawo enipa nye unnim se wo de wa ben obi ha ne si guso ne si apenten ke se yi abuoloto aye de nkate aka ho ni guso na sere unnim adwe etire nti se borofre o na wa pa mu ne wa hunu mu ntem enu nti ne bia nka se lot ekwan na me ne wa ko no se sei na wo de ba de a wo fa benkum mefa nifa
yɛduru mmea bi a wɔne watamfo mpaapaa mu ate wo ne abulolo toofoɔ no mpaapaa mu olonto yuo no mompaapaa mu na nneɛma ntimi nya den ɛndane ma oni na wayɛ da bia mekahwɛ bonsam ahennie ntimi ntu bonsam ahennie ɛne nyame ahennie ntimi ntu nyame ahennie ayɛ da bia mekasa asɛ wɔn black and white they are not the same told ya tie entino wo bebi wonom a se osofo bi no osofo bi ku a nitimi se ba ko ye black and ba ko ye white aya da bia me kahwe se ebia adom a esimi so no tie ya ne sunsum sorry asofo ye use angels yes ebi ye Metatron Holy Michael Raphael Adonan Seraphim Cherubim Gabriel the moment ya ebia menimi nua benya ntokwa na all kind of group of archangels in hono say Michael see me so ni Gabriel see oni bakto oba be bomb ti jai na mu nyina mu one but the moment e bia ono no kete bia kwaku firi ana hwan no obe attack won enya me catch say bonsam ahini ntimi ntu bonsam ahini ntu hu so obi na obi iku a enkososo ejere bia na yesunsum ntokwa told you see na yesunsum mu dia entokwa yeni ya no sofo ayo akonfo bi betena radio so e ba se sofo bi sofo ne so no de oni akonfo anya dan enko ntokwa because omu nyina wo one kingdom yes omo kleke omo ya den omo kleke ye wi ase pe no akonfo no be start e praise sofo no mesu okonfo bia wo praise sofo aye kolabo enye anya ne mpena no mo ye collaboration so ti ase me ka no kora kire wo hwe se adom wo so ompene ama wo mfa tuntum meka no sana abofo no mo te o beto aba wo so enu nti ne Michael ene ye friend say we ko ye no Persia ko ye no adanti ena Michael ni Persia ko ye obi nu obi iku a maami wonni ye bibi nti hwe fita ntimi ntu fita o fita o mutimi ntu fita wa bonsam ahimie bonsam ntimi ntu ni nwia bonsam dabi o mutimi ntu ni nwia because o nyina wo one kingdom o nyina ye den yes to can no who say o nyina one kingdom but no can not to because you nyina ye do but only one kingdom and you have to attack him yes prove him wrong Sanity odi for I don't Michael any Persia kokon ye so dia se I don't Michael any Persia ye den akokon ye adenti any when Asasel ekokon ye Raphael any Asasel ekokon tokwa adenti Raphael any sa demon no wonwura mo na friend Asasel no adenti no no ye den ekokon ye odo mo ni na ho mo ni na ho papa mo ni na ho so ti ase mo ni na ho na yesi bibi ni ho a kayeda nka ye nto ye punum bibi wo ho nti ne yeda ye to ye punum so ti ase bibi wo ho tuntum eni fita o mo ntina dan mo ba akom ensreda ne ka no kore na akira wo black and white o mo nhia enya duom betimi ehia den to wo to konfo bi e praise obi ane woni ne ye collaboration ti e peja pewe wo ti bi ne ka ba tira me so so dia dia se ebia Metatron enya me nko me use archangel Metatron bo penny onya me dia o ye wiase afa na nyina ade a enti se Metatron esi wo so ana wo de Metatron din eye adwuma na me so de Metatron din eye adwuma the moment ya wo be ka me Metatron ka say there be nyina mo wo the same way enti na the moment o be ma wo kwa say attack this one o bua wo tuntum wo be face wo be kata wo so to say the so no yes we wo baby bedane ade no wo bedane sa
Ti e ka so ma wani ya dan ada ho sa wan hwa unhu ni yi wo hwa unhu ni yi nti ase Susu akuaku yi obi ani na adwuma nyame abofo mpempem no obi ani na adwuma enti obi kasi sunsun wo ne so na oye sunsun nipa uhuna uhunu so tiatie said ya bayifo omo ka no bayifo hu ne nyonko bayifo hu no say yes me nua bayifo ni yes me ka no kora na agyerew bayifo hu ne nyonko bayifo ohunu se ni enti saa na adom wo so na uhunu wunua adom wo ne so ni say yes me nua we adom wo ne so abofo omo de me ye adwuma no so omo de bi omo de ne ye adwuma the moment ya enkeleke no either one is black one is white and you want collected dada bi ejana so Michael ni Persia de ni bi e che na Michael ni Persia sa ana Asasel and of penny Raphael sa ne betie angel versus demon na de ahiem no de ahiem no mayem hu fi mayem ugam o de atie demon nko ye nuanom omo ye nuanom Obofo ne nyonko bofo nya den enko ofukronkro mienu yes eju na asofo mienu no mo ko either one is black and one is white yes connect with spiritual realms be sunsuma de omu ni realms no na bia ye mita gongo mita no mashiam gongo mita na bia Holy Michael e bia omu nhia dabi etino I say Raphael and Asasel they don't meet they don't click dabi so they say I say Michael any your friend say are you Bible nsam are you Lilith only Michael kakura because of Lilith and kwase ade a woye dan could imagine say na le to pese onyamu no na mu ye Lilith dia no operating mu ani bre enu nti na ya na aspect of the sun ya dan Lilith operating sa ade no because no one power every moon no abeye osnane ba before no waka na Lilith no wo power every moon ni wabeye ni teto no ni control moon wo be control wiase ha odo yemma yeni na ho onwo so obi ni obi iku ntokwa asofo na kontokwa ni timisi no baako ye black baako ye white baako mpenese baako bi di ne so ebia baako pese ofrotna baako so omonte enu ntine mesi asofo bebire ya bayifu meka no kwara chirewo bebire ya bayifu aya da bia meka ukọ Bible school that doesn't qualify you a pastor ukọ Bible school that doesn't qualify you say ebia you can open a church mr asofo bebire ya bayifu womu no mu gunyame adwuma no womu ne womu gunyame adwuma no egu asofo bi nimu ase because ya come any azan any nsuro no mu dia bedame dinu because obi a pentama nya ne ho obi a pentama ye den enya ne ho obi a pentama daka mu mame it will take you years so it will take you years adufudi pep any azan obi a pentama ye den enya ne ho fa won saye dwuma Bible say Abraham no do mo saye dwuma nyame fe no kitanyan sa o kitanyan kitawakes yes okitanyan ekitawakes no mo ye awo no mo ye den eye dwuma no odidie mo obi bia di osofo bi wa won kopa dwuma bi nye da bia no sedem wo kokodi akwankyere ne wanye sika ntua ne wamie unufu ateka wanye sika ntua ne ode ne nsa wo wase baako ateka won fanche ofiri wamie woto a obemie unufu ayede ateka wo ye sofo that doesn't tell you say you can work titia di for no mo ye dwuma no mo wo nyuma wo mo ye enti obi bia gopa dwuma nya ne nya ye din bone na ye bon eno ka so your software no fere me say no ka so gina ba bi ka so your software e dey ka ne say because you say another work can some because no won kopa dwuma bi nya enti wo da ho a eno asi frame no akwere ne aya da bi obi ka so ba ka chamchem e bia papa me frɛ wa wo mfa me sorry ko afuoma homaache me ko afuoma homaache no by now afi na maya den mabe fie me ko doye me ko hwe me moa enti by now na afi na maya den mabe fie enti mabe fie no enya dia ebia me wo fie no from me fa but me wo bush dia me do me ye dwuma
Me wajine woma. I have to work for them. Yes. So ti asem. E just me ye adwuma no munye bi ye den. Edi. Because I know that why it can't some Miss Wunni Jumaya won some bopa. So Wunni Jumaya won some bopa. They will not free my who say I found. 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 Oh, where you saying? Missy Weber, you saying? Oh, Mr. Brochano Frabano. Wherever you're saying, wherever you're saying. Emma will say, Emma will sika, Emma will sing. Miss Mammy, so who would you be? So who would you be? Ne always in why you busy as handsome for no uncle can't tell a man for. So you don't even have time for that. You don't even have time for that. But I quadro any azan any sudo. I had to be a career here or you be or only for when he has say ya. Will be pant a crab a catcher then. A year Juma just 15 seconds pet. No, we or can't such a doing your washing. And most of us suffer baby use. A year catch where what Miss what the foe near say a crane and I thought for Kaji to the foe near see crane, mammy. Panty when you punish panty color kwa she brazier color kwa obo sike one bag munyina ube huaka na nakadie ne onye den biem ni nakadie no edi ade no onye den biem mami etiti adifo no ebra no omo dafuo no mo nye mmoa omo wo workers ane wodifuo bi wo no mo a de hia to akopɛ metro mines bi edi nachi no mo ya zan no anya ma ba etere wo wi ma ni nyina ma kokokofo ma no ode to no mo nyina da sitira no ayo collaboration enya adwuma hyehyɛ ene mo nkofa we mra gomanya ye wo mu na onifra ye ni ba sore dem ne yete nani a ne wahunu ba bia wote asa akotena ho to dia ziem wo maya ye wo mu no ene onifra ye ni ku asore dem ne ye bie nani a ne wase ehunu ba bia na wote nyame wo ye nyame yo misi nyame wo ye nyame twema me ade bia wodi nyame din be ye bia one day to be pai ade bia wodi nyame din be ye no one day bia wo to be ye den wo to be pai choti yase one day wo to be pai nyame wo ye nyame wo se wo gya me no mienu pama any Moses time na ka wo de tender be crash ya kuku ye choti yase ka wo de wo ni fai ni na wo se yasa wo yare wa beje mike di adanse aya no manfo be broma trans social media mama oni pass mercy say and oni pa na be ana no ni pa na kasa be di adanse mo fo oni pa ne bra ni de nyame ayama no akwatafo di no kasa ne ko Yesu nchai sa koda ase enemy free we anyway say ni nwie we wu ye anyway say we wu mo oni pa na kasa mra meka what the ani ehunu yes and the aso ate no and edi hu adanse yamma ye ninya den and na wo papa because no e say this adwuma asofu bi won ma won padwuma ye bako o wie bible school we akọ bible school 3 months and na ko mo de 1 week obetin de akọ de want me 18 wey 2 days kura de here no sika utua 4 million pe wa wie 2 days pe ne ye de kareke ya bo ko se kwa no bia wo ko no nsuo ne ye de abo ko no kwa wo so okoto a obi a wo ko yi funsu ntoma no abegina ho I salute, I prophesy, I decree, and I can. And you begin near the Kaba. Yab, Wunyankupon, we yame, ye casachden. Miss Wunyankupon, we yame, we yan sabua quanyame, who a chira dear, no yen in ne. Miss unemployment in Ghana until be out for there was a Matthias, and a Makoti say, and my yese, and no be Jayakom, when you paneja come, you know.
they say when you put the jaya common no I will back up pra sorry they want to treat sorry them no I mean ya wuni mobono no ko tena puppet so se me you for me your prophetess me your herbalist ya no an say na amen you ma mo ahwe so mami baby a ewiase e kono yakọ baby a yeden me say baby a wiase e kono ansa na ya beti akom honhom afiri wo so no it will take you years wo betimi de wanu aka say meja yakom o ba bosom no your spirit wo do be yadwuma told you as here what yes sasa what do be yadwuma obi bia wo yes spiritual person asema make kai wonim hwe ye ti akom honhom afiri wo so a ye wo haban bia wo bedware na wo dware sa 40 days 40 days na ansa na ebeti akom honhom afiri so no ye wale wutiri su nyina wo mpasa na wo de kom no ye twani nyina na nyi fufura afiri so I body fufura na ye wa haban wa fa ni buakuru na sa haban no so utu obi bayie ma no utu be obayie ma obi a wotu bayie na ma na wie no na wo de waposa sa haban no na wo de aso nani wo de bi aso na som ni wachi bi egu na pampam spirit bi e ba be wura mu fa utirim because you so adwen spirit bi e ba be wura mu ofa utirim o you so adwen enne wo maya ye wom obi be ye wen obi be sakra masakra o sakra wie ye na 3 days kaka no na wo gina prophetess so was me your prophetess was me your evangelist was me your deaconess was me your bishop nyame somo na nyantesa o nkwana sa nyame somo na ntesa it will take you years wo be ye cleansing wo be cleanse wo ho wo bompa ye na ye wo ehye bi a ye hye tamocha na kire mam no ye two of them na ha ye wo hye bi ye mine to say gold wo be hye wo ye dura na do asa ehye wen wo ye tu bosom ma foforo because bosom no ye spirit and obi bia o your konfo no bosom no ware no obi bia o your konfo no enti woni o konfo koda wanya spiritual marriage me catch you prin wa wonti afia ne koniku woni o konfo kotwe mpena wanya spiritual marriage atofofo na money akonfo ededa wanya spiritual marriage because o konfo no say yensu na wo kom a ensu spirit na ware no say ye motia na wo kom motia na ware no so dia se ye dagate bosom na ware no ento bibia wo no konfo atwe mpena pe mo asofo na mo ni akonfo de dada na ye keka kire ba muntie mo nya spiritual marriage inte ese se ye tutumam because no konfo kotwe mpena wo nya spiritual marriage because wo no ensuo tumi na ware nti bosom ni ba be ware yes told you here and so to me now ware in dada enti sabe we anadwo 12 midnight na wo buka kradia to gym ye was some sa wo be ready na wo dia bompa ye na sa honhom na ye den etutu afiri so enya se wo be ye wo ka se wa sakra keke ma peja mensa hwe aya da bia meka hwe se wo sakra baby a wo kwaji bosom no back to sender fana de komano baby a wo ko ebi obi obusu ni bo ayekoyi ni wonsuom ebu ayo mo so no wo soro ebu o frɛ na ba ebu o so no o mutimi ko yi wo botan mu na ba baby a wo kwaji no ade na won fa nko back kaiza de maka short yase yeah bosom oye image keke se we ya ne ye bosom oye image spirit ne de wa ya dan to se ni du obeba asu enu ti no mo banyami mu pe no ma sa de sa abaisem no na bosom sam no ma be attack nyame asofo because ya be sini su bi wa be sini so what did you me say Michael ni Gabriel ntimi nkon ta unless se Gabriel asaya finyame achi e de Michael ne be kon okay
So the asia dientia Michael ne Persia ko ye no Persia nyame dia ti Michael betimi afeesi no but Michael ne are ntimi nko because omo yade baako enya de ometimi akọ won papa ye baako enti bonsama hini ntimi nti bonsama hini ene nyame ahini ntimi ntu nyame ahini ade nyame ahini betimi tu bonsama hini sa na de ne ko eba go teaching se no wati ni yie pa me pa cho wo betimi do comment aba na comment ne se de wo de ne beba no e ho answer ne de be ma wo comment no betimi do comment aba se bibi kire wadua me pa cho wo question bi a me pa cho fabra because bonsama hini anya dan entimi ntu bonsamo de en ahini me pa cho fa me ko asofo hye na me nkenkan bibi ho for hye bibi wala because 8 ati fi aso si Mose e hye wane ne ma asofo o si na wane ka che Mose say fe wane ne ma bra wo si fa Aaron ne ma ya dan ebra ka aya da bia me ka wo obi bia wo nyinamoa e wo fie no so mo ye mienu miensa edru miensa enum enan pamwom aginamoa edru anadwo aginamoa wo ye nipa edru anadwo an za de nyinamoa mote no edru anadwo na o makohiem amwo bebrebe omo ko meeting wo ho no bisa omo sen edi ade ne omo ye wo saa ho no ke oni na ho obi obeka se bayi ni ho no woboa mesiwe obi bi obeka se bayi eni ho no mo no wo ye obayifo chodi ase e bi osofu beka se spiritual marriage bi eni ho me pa cho o spiritual marriage ni bi osofu bi obeka se spiritual marriage bi eni ho no wono kaka na adwaman na dokoro no ewuwa ne hwe mo ewuwa ne tu nyina chodi ase kan yanko osi obi wo bi di comment abana ya kenkan ma won osi odi for spiritual marriage e won so a Carolina Bokui osi spiritual marriage won so obeden yeah spiritual marriage wo so ye won niema bibira wo beye spiritual marriage ne beye den e be ko okay di for ne to a kenkan sem no so osi na Awurade ka tachi Moses say fe wane ne man bra ene ntade ne srango wo se de yan ntade ne srango wo se fa won ne man bra ene ntade ene nsrango ene bone ho afode ene de yan bone ho afode wo ti bone mu wo ye sofo wo ti bone mu wa rema wa kom ase ni pabra bo edi nsamonen na o banyame mu a me pa chawo tie eniema a wo de beba tie eniema a wo de beka ho aba me pa chawo tie o dickiness tie eniema a wo de beka ho aye den aba kan yenko asi fe wane ne man ka ho ene ntade ne srango ene bone ho afode na ntwinyini ene bone ho afode de nantwinini ene odwanyini mienu saa ene apitini brefie na ma asofo no nyina modwa wose asofo no nyina anya dan wanka se asofo baako ti asofo no nyina modwa yem pie wodwam wose na ma asofo no nyina modwa saa e hya ntoma dan na Mose yo said Awurade share no wose Moses ye dan o ye said enti asofo na kwamfo ne ba mo so o masakra me ba atwo munya steady wate mo fa ne ma ne mra no mo fa ne ma ne mra enka ho mra sa so di asem akoma dwuma no bi wa abiti no emfa biem obi ma ne sika biem de wo hwe ne nsanka biem bosom na atoro me se bosom na ma ye dan wa atoro enti wo dwane abesi nyamim eno no eye frakadam B2 ani B3 me ka them no say eye wo dwane enti wo diminike dwane abaye frakadam B2 ni B3 enso obunu nti o pada bi ma se enso obobo so no timi mpega enti no wo pada bi mu ayeden ahye kenu ye frakadam B2 B3 ma me owusu a Rosina wo sere aye frakadam B2 B3 so di ase aye B2 B3 ba enti wo ba ajana 1 ajana 2 ajana 3 so ba manen fa ne ma nan ka wose wo mese wo ba ene ma na onye den on fa nka ho mra o ba ne ma na on fa nye den ka ho mra ene ma na on fa nye den ku ko di sofo afa ne ma na ye den ka ho ko
So for the enya gentle. So the here. So for the enya gentle. Ufa process by process. And then do call Bible school I can kind Bible yeah. I wish kuntumri near the character yabo con no so yourself but so onka obi a we you di for no. Adomoni siniso. Adomoni kanu. Adomono usiniso. Na adomona ye den akan ne de wa kontete ye. Yede wa kontete wa ko hye wodi fu bi ase wa brɛ wo ho onyame one fachonya nti nyame so odi mo bone kyem because my upon kale enko osena Mose yo se de Awurade hye no na o ma asofo ni nyina bodwa wo so ma asofo ni nyina ye den bodwa e wa hye ntumadan na no na Mose ka kyerɛ asafo ne se ye ni ade Awurade ahye me se monyo wo se we ni ade Awurade ahye se monye den monyo na Mose de Awurade ne ma enti e yo hye me say ye dey Presby ye dey Pentecost ye dey Anglican ye dey Methodist ye dey Roman ye dey Sunsum sorry ye dey Sina Mose de Awurade ne ma ne baaye na aye da bia meka asori bia yesunsum sorry asori bia ye ni nchichemu asori bia yesunsum sorry because nyame a yesum no ye honhom abofo na yesum no mo ya honhom enti no why say every church is a spiritual church. Either Methodist, Presby, Anglican is a spiritual church. Na Muslim because Muslim for ewo bofu. So tiati omo bofu efe ni Jibri, omo bofu. Enti Muslim kopo a spiritual church. Aso bia a spiritual church. Na suatsida any life for bo e na aka yen. Ani enko. Sina Mose de Awurade ne ma ne baaye. Na wodi nsuo wohoro won. Wo so wodi de yen. Nsuo wohoro won. Nti wo ye sofo akodi sofo e si udware. Ese so ye den. Udwale sunsu. Wo pa kwankyere bi me ba cho fa ayin na ma ayin ahamami tamame. Me ba cho e so ye den. Udware ahama dua we no ne. E so pe we bi na de aye den. Ti na de we kura mpo no. Wo hye e be bam. Na wo die dware a cleanse wo ayi negative energy aye den afiri wo ho so what you say that ado we ye se wo dware na obi eye bodam nin bodamfo yi kiti na odu nanim pe na wadwo so dia tie kaya da bia no so bi bodam ne de ne ba me ha de me monto be hu mi pe na wadwo ontimi fa ne nsan kame ontimi fa bibi mo me da yes because of a habanwe to me na ewo mu no because of a habanwe to me na ewo mu no obi abodam se dien no nipa no ye krak the moment am dru nanim pe no yes wadwo Mahu se tumi kase bi wa hunu se bibi kase bi yeden enu ntina gadara ni bodamfo no wo hu Yesu Kristo o se no opesa to bo o fa bo wo to bo Peter nam asuafo no wo hu Yesu pe na jojo ye power pass power salandam minim bro for nyuma nka metu bi ma wona na dwen to tiate minim bro for nyuma nka metu bi ma wona na dwen to tiate the moment ya onipa na bodam a wo ye kitikiti wo ye krakra ope o tsansa ne ma bo nipa no wanka sa woduru ho pe wo kasa chene da sorry jade wo ye na wajai because of a habawi tumi na ewo mu nti tumi na ye dan ewo mu nti yes tumi na ye dan ewo mu nti o timi mfa de mo wo da because of sahabari tumi na ye dan ewo ahaban ni mu no yes ti nyame wadom yen yo na nimudia ye ni Ghana fo ye hu si ye nim na so si ye nim hwere enti ye nsono matuntum to dia ze yenya kwa nutumi se nutri ye ensono matuntum nutri ye black star because ye adwinsi ye nim na so ye black wushi suma de no we hunu de na bi hunu wushi sumu de no be hunu nutri ye eno na bow shroku ni babo na bow wie wushi sumu hunu te Ghana ade papa no ye se no en onje je ye se ade papa no black star no
ade papa re yesen that time for kobobo obi anga so obi anfe redo so abomudua abomudua ensa kwa no moko so abomudua anko wie yi enti no yen no yesunsum na kita yen no yesunsum tuntum enti ne se niema hwe timoni na wo mese mawani nya den enna wo mo de bonne ma tuku Ghana sunsum eye tuntum tuntum te bonne ma ade a yaye ne yie no oman ni mu ne yese no ade enye yie si school dan 3 years time no di for ya basa ay lolo basi light na papa ne dis so di tare Ghana yesus makita no te ya brasa enya brasa ebe green star green ko body aye ne black no black star en soloma ben ye en soloma tuntum soloma de ka gold en soloma ben ye en soloma tuntum obonsam krepo ye so ye en soloma hene for the morning star na de ne ye nko aye black star with black sense. It makes sense. So, I will explain myself in English for you. So tia see. Ama say wa so no when ya do benya wi. Ama say when ya do benya wi so tia tie. Ama say wa no when ya do benya wi because no ma kire ne niam ma ne akwa bie he ba shop wa kra ha. Wa si bie ba ko kumase. Enti ama say wa odidi hu nti obesere. So tia tie. Ama say wa odidi hu nti obesere. So tia tie. Ama say wa wanya ne dwetire wo me ho nti no. Ma kire ne niam ma na die Heba shop. It's a frefre nkugu bottle. It's almost a frefre nkugu. This guy. Frefre nkugu bottle no. Any semina ya me ye ma kire no. So ye bi good plastic no dey good bag mu. No apem kwala di nechi. Our say supply. Supply. Enti no man Ghana no. Enu nti na de papa no. Ye nye ni yie no. Enti hwe ajinyame yo ajinyame to yes ensunuma tuntum ensunuma ben ye tuntum me say ensunuma ben and ye ensunuma tuntum into Ghana you need to protect yourself me pacho bo ho ban protect ho atin protect yourself men kan kira say nyame ne madoso enye wo nko ani nyame you need to protect yourself ne niamanti menye den endane we osofo bia o mekira o ba sha dem oba ne ho a no aje $1,000 $2,000 enne obi ton yin enkankre ya mekokan yin ya kuturukum tinati kwa pan ne sankankra no ba bia o mo ye no eye $20 and $10 and $10 is how much 50 cedis or 100 Ghana cedis. But they are selling it $1,000. Because I say can cry. You got to say I never be in you. What you can man when so the idea because my protecting on till made them home for you two will be the two sooner we no moja by a day a best now. So the idea I am never make protection and only idea we would jarry and idea we you moja drink and see will be a moja area one home. More diabetes no beating me annum. Yes, annum. And no more sickle cells for no sickle for no me pacho no ya ne omo no ewiki omo pause ti no omo ahotutu omo so me pacho betimi anom e very powerful pa obi bia na oye sofo oye oduyofo no me pacho obi dware saade we e bia ne de obi a wabodam aba wanim ana so hie obi a wabodam wabontin po a o kasa kire na wadwetwo sa na de ban ye den etie ntani ma bi ho no ma ne ye ka kire wa na wo ediso so yes here now what this near my yeden adania yeden ama me pacho wo a obi bia me pacho mame honso no na me nchira ade an we eya abeben kitetumi ikita authority enu nti no se yesi asofofo na yemfa saade we nyede enka ho yede wonsra na guso adifo bebre use plastic one no me pacha o de plastic ade ya de nye yihwe aya da bia meka
hwe ade bia asase enje no yen nipa yenje won se wo de rubber etu nsuo ani a enko nsuo nase etete soro entimi nkwase but wo de ahaban etu nsuo ani a ekọ ewurase wo de ahaban etu nsuo ani a ewura ase the moment ade ahaban betu nsuo ani no ade bia na wo de to asase so na wo de to nsuo ma enko no enipa body enje ni aka banku agu rubber mu ne chemicals omo de ye rubber no na ye kasa na yeku ye ho ne chemicals omo de ye rubber ne akoba banku no ubedi by 10 years later no nya kidney problem by 10 years later no na wonya cancer rubber bucket ebi ono ma udware rubber bucket mu a ensu ohye no onipa bi a pulse entokoro da ho enwinya wo ho no eye ntokoro no adware ensu ohye rubber bucket mu na afi no ewura o skin nim enti onipa ba ho so no no wanya skin cancer wonti ase no dia ya kasa ya ho abayifo ya na yekunkunkum ya ho so dia tie ti ya ma ye ninya den enne ho ena obi bia no me kira de we wo me platform isum e ma na mafuru soso no me pa chon na last me kira ayi paya nwura paya ni leaves no ene ya friend say brof be ma leaves no onno ene lime no wanom e be drain o fat no but obi wa broche onya paya leaves no onya me pa chon wo be nya kwadu pekwadu lime ena cucumber me pa cha obe blend obe no na nopa ne anwumre ebe ben ne fat bia aye den ewo mu when this is my health and my life so yes here engineer ye ba ye kire ne ma ebe boaboa wo na obetimi alasase a wodi e ma wakoma aye adwuma pa ncho bibi owo pressure no eye pressure wo adwuma ya alasan wodi a e ma wakoma ye de na aluguntugun do bi di bo onyo se aluguntugun gbin me pacha obi bia wanya cancer me pacha aluguntugun leaves no aya no nennom why se cancer no aye kura me pacha pe aluguntugun no na efa salt ye de egum na wachi aluguntugun ni fruit na aye white one no na de afra enche de akeka ekuru no so ebekọ ekio cancer aluguntugun osigbu me pacha obepe bia eno bibia woni favor no me pacha obepe meyefo obebe colon ene aluguntugun da eye okrada no fagunsuom fadware ebema ne ma papa ye den aba wa brabom so tiase ebeba ne ma papa ye den aba wa brabom me pacha oyo na ya na asofofo ne sra o mani no me pacha eneni we no o de sra wani a ehyew waya obi na ebisa ahaban na o de kire ye ni edin oh me pacho ni nyina wo me ba amasewa ho oni ne me herbalist enti no me kire wo ni din pe eso kwa amasewa shop ho oni ne me ba wa bi herbalist enti no ukọ ni shop ho pe ebe obepe bi ayeden amawo na ye wo mu mienu me ketua bi o ketua na no ye den se ne kese no ena ya na sofofo no da bi ketekete bi mi hu ma bi ko ba me dia to ena ya na sofofo no e de ye wen asofofo ne de o de fa wani ase a okọ na o pants a so nyina wa keka kire na so hunu ho so eye oil bi to ya se eye oil ena mo de ye sa de no to do no ma wani aye den ada ho shebre se safo ne wurade o opeso ho ye den last me kire enkrampa obi bia na owo yemo yade a wasasasa enko osa me pa chokopi kuku unye kuku a na unye kuku obi bia wo pe ahaban ndi no omfre amasewa ne mami Rosina say amasewa shop na we himfa amasewa shop amasewa hin na wo shop ne wo acho di fa wa hacho da bio ti wo e wa hacho amasewa hacho no what okay sese no wa bie branch ba akoso okumase ono ne me herbalist mi ana ma kire no sese no obi bia wo pe din no onya amasewa
bibia bɛyɛ dɛn bɛyɛ kama ma no so te aseɛ ɛnti no wobɛpɛ kukuo wonya kukuo anu apɛ nunum na wanoa wonoa a wohwie gu kapo ma na wode ɛnkyena yɛ dɛn atum na wanom mesrɛ wo wogu ɔɔsa na wasaasasa ne nkwa a mepakyɛw ɛno soso no na de ban ɛno no wo ɔɔsa na waya ne nkwa a mepakyɛw no mepakyɛw wonoa no ɔsɛ ba ma ɛnyɛ adwuma noa no okukuo wonoa no okukuo mu a ɛyɛ adwuma paa obi bia ɔwɔ yɛmo yareɛ mepakyɛw wo a wonim nkrampaa no mepakyɛw ma menkyerɛw nkrampaa wei ɛne yɛfrɛ no nkrampaa wei ɛna yɛfrɛ no nkrampaa saa dua wei ɛyɛ ahoɔden dua kɛse ankasa ɛyɛ ahoɔden dua kɛseɛ hwɛ obi wɔ hɔnom a wontumi nyini mfiri abrabɔ mu da obi ɔde nkrampa adware wontumi nyini mfiri abrabɔ mu da na nkrampa no yɛwɔ adeɛ kɔkɔkɔkɔ bi wɔ so yɛfrɛ no agyabɔ mmiɛminsu yɛfrɛ no agyabɔ mmiɛminsu obi de ne nkwasi asɛm ne ne gyimie ba wo so so ɔbɛsɔre yɛ tiawa pɛ agyabɔ mmiɛminsu saa 9 turo ne din ka ho wo turo ne din ka ho a no pɛ aboa bi yɛfrɛ no abubumabaa no oni wo bi kɔfa bi ba menkyerɛ no abubumabaa na ɔde akyekyere na ɔde ato gyem maame hey esu efe ni su empa ne so da oni wiase mu hanom yɛfrɛ no agyabɔ minsu ɛne abubumabaa no ɔyɛ aboa bi a ɔno ankasa abubumabaa no yɛ ne ho round obubumabaa no yɛ ne ho round wa na wahyɛ mu a na wakata no so ɛno ɛna obi nya asɛm ɛwɔ court na onni ɔkamafo a wasɛm yɛ dɛ onni ɔkamafo a maame mepakyɛ ohia saa deɛ wei bi anza deɛ wayɛ no yɛfɛ no abubumabaa wɔn aboa no ɔno ankasa wɔhyɛ mu ɛna wabubu dua no nyinaa ayɛ ne ho round tetɔ da bi a na obi sei na obi ayɛ wɔ abrabom sei na obi akɔyɛ wɔ abrabom obi akɔyɛ wo sei wɔ abrabom a adeɛ biaa ɔhaw na maneɛ na wɔde atwa ho ahyia no saa deɛ wotwerɛ obi din na wode hyɛm na de kɔto nsuo mu a wɔnipa ko no wɔnim saa hey wɔmɛda fam ntafrɛ fam mpa wo kyɛw meka no kora kyerɛ wo me say ɔmɛda fam ntafrɛ fam na mpa wo kyɛw na wawie no waburo skoto no ɛno ni abubumabaa we yɛfɛ no odi oni bi asɛm odi ahiafo asɛm because ɔman yɛ wɔ mu no wonni sika a wasɛm sa wonni sika a wontimi mfa lawyer enti saa deɛ we bɛdi wo court case ama wo wobɛdi wasɛm ama wo obi ɛsɔre atia wo ɔno no ɔso wɔ bosom kyɛne sɛ wososo no woso wɔ nyame yes you are magani akwe yala you are magani ayi uwedura nyame so wotumi odiatia adenti na tunumre bia na tetefo no mu use perfume na perfume na omo be use no eye different wo perfume we ya how say the perfume we otie no how say the perfume we otie no we oyaboa bia wono no desert so na otimi nante desert so ana wotimi nante nti wo wabrabo ensi wiye no how say the perfume na tie no ebu so see ni akamutu to say ebu so say ni akamutu say na we wodi gu nsuom na wodi dware a maame wabrabo ensi wiye wabrabo besi wiye ade bi a ye ten on the to not here answer the here no ema bi nka honam don't you see hwe enote a wugina na etwu ko enote a wugina mu arabfo no omo teniam bi anya so ko tugubo desert no so teni ko ati desert no tie kro bo kan ho because omo ko Libya no bebire wum yesie wo mo desert no so tini samampo no tie areho nko a e kan wa areho ne apinisie nko a
Chot yasie samampomu notie e kan awereko ne apenisie nko a enti that is to notie de yem fan ken nipa today most Arab for no on so mo no omo nwe nkoko eye den nti omo nkoko layers no mo tibi ko ja wo mo so no mawu the desert to not here there eni won kwan se e ka woni padua because no ebi won mo siesie dead body we dey e so na ye not here bi amanfo fa apini wo so most Arab for no so e repu nipa eni wo mo da wo so oh enkreni be ka se minisane ba to dia se wo mo ni amanfo ye den e de daye den e wo so ebi ku nipa wo so amanfo esu fa yaka diem ti sa no tie no eni wo kwan se ka nipa bia mame pe obi a oyesunsum nipa o na won kyerɛ wo niyama ndan watin Epacho mon kan comment ni enko Before Mr. Fan dey bisa say perfume no horse dey no benya bi wan hin oh no horse dey no no meni amase wa be kasa hwe so dey ase de amase wa woni bi de ya nkyere no ono de haban ni yi oyo frafra amasa de haban no oyo frafra na akoto oyo no de amex all la frafra ba we ni de wo hia bia uhunu mi hamema obi na we ni mpanifuo ade so dey ase enye common mpanifuo ade a ye de mampanifuo na oyi we di amase wa woni bi eno de okaso wo bia na oboa enya de a wo bi so dey ase we na di omo sunsumfuo ta kufuo no ogbolofo no no sunsumfuo ta kufuo no ogbolofo no obenya bi between Sasia manzo se ni din design oh yeah nchirawo so yes one le left no say na le left no tie o dwamanfo ba no ono ne kire nipa se de ye bayi ono ne kire nipa ono ne spiritual marriage ba o dwamanfo ba le left no say no tie pant kura wonse bi le left no pant kura no onya den wonse bi chot yate o ye nega now I said le left tie wan na obetum pant kura no onhye bi won ne kire nipa se na le left no e dey bia no tumi kum nkwala taa won ne kire nkwala oba mu yes won no ne kire nkwala sa ne left no no tie won ndi beyi won ne kire nipa se de beyi na o kire nipa se de o mo bebo adwaman wo mu kunu no machi cheating by le left no ono de sa na ma we nyina ye dan e baaye nchi no do yin me sidawo ma wani naho ma wani mere pesunsun niyama ne faka mu ni pedua ne niyama nye dan enane me pa cho tore bia no bi pese o ye for boys obi pese o jimi me so bi pese o ye dan o ye for boys obi apoto nu tire ti bayi ni momani no le left no no ankasa ma wa wo mo no waku wo mu nyina na obontinsuni waku wo mu nyinara na bontinsuni wakuo mu nyindara na bontinsuni woni ehumoburo bia enti no obi wo hono ma na obi jimi obekọ ba bi no fafo bia ayo jimi no me sro me kira wade ne waye wontimi nye ojimi ne wonna to bia se ese me ba kira wade wontimi nye ojimi ne wonya dan na da bi free o ayo ojimi no wande free watseneka me so ayi dan Watseneka wa so me be kira wade sa enema me ensa wen wunya obi ntimi nya for boys obi ntimi enya for girls obi ntimi njimi obi ntimi ntwi wunni obi ntimi control wo spirits
So yes ye obi ntimi control with spirit aba we yefa ne esum ene han we yefa ne sida wood twini duro dua we so aye ahomachem ye ka homachem na ya nipa bebre nim sa homachem na moja firi mo ba no so yes ye nipa bebre nim ahomachem ne moja firi mo ba ahomachem no ahomakasafo ne moja firi mo ba ahomakasafo ena obi bi obekasa honhom enti enuemu no oboa ahonhom ti nuem amese obi bi obekasa honhom enti nuemu no ahonhom ti nuem me ka no kwara kirawo aya bisa operators fo no mbububu nua wo kwaye mu no bisa wo se wo mu bu nua na ede na ya na si me ka sunsuma de na atro pa se woni mo operator bi aya bisa no so mo kwa forest no mu di doma machine bodua bi mu a aya de niema ne de niema ne si odum dua sia wo mu twa odum ana wo nyina e wade a omo yansa ansa no mo twa sa adua no me pa cha obepe sa de wen no ape aqua magic me se de yin aqua magic me se de yin me se aqua magic magic we ye magic we ne wosofu bi ka so obeyi sika onya yi a queen of the 90 ya ye owes bi e ka odi o kan ya odi e won sase na na sika te edi be seconds na da na emura back we any aqua magic me chira won niam o ye ni say ya posafra queen of the 90 na da sika because a magic colon me say eyi hwaman kase me ya me de sra aya pi colon we dwale awie no na wo de asra na wura wo body nim no bi na bi so wo so echa na awo ne nsu we fa aqua magic fa na ye den etie we o ka se ne ma miensa we we ahomachem cedar wood esum ne han nti mane mfiri sum no omra mane mfiri han no mfambra no be won say yes sa makowo hoi eye den ehye nti rodin pe protection ye ka protection na me kire wade bi se obi ono mu a abeka se ene o diska gogun kwantana ya spirit bia mefa diska gogun kwantana ya me pa cho spirit befa ate enka tumi ni kwantana so enka nyame ma ezeko emfere mframa mfiri kwantana so ma me there is a spirit bibi ni baby enka danka ye nto ye punum chodi ate there is a spirit ntima wani na ho like say timi bia ni kwantana so enti di bibi kogu wono mu a enka mafo di niam gu o ma na yira ade e becho beko ni ho tumi wo ho ana be fa tumi ni wadwa na bia konsuom ni yese wo fire nsuo no hwede be pie hwede be pie abawoso obi ase odi sika kote ahaban ase a sika na be da ho a spirit bia mefa onipa na ote ahaban na ba akwafa me haban tumi wom haban yen home oxygen ene ka haban amaye den carbon dioxide so yase enti haban omo home sunsum tin haban mu se ene okose nsu a odiska gu nsu ni ma obi a nkofo nipa no hwe nsu ni so ne ba akofa nsu ni spirit tim wo bayifo na de na oye wo no yare no ko ye ya akoto okwa odiska ne koto ye shishuku no dodoma wo diska na akoto and then almost diska no munya no he no ma da akoto yes there is a spirit obayifo beto yale ama wo a wo disika ne koto firi dwam no de akoto no de abrew say be 50 pesos e 500 million e 10 1 cedi e be 100,000 yes. There is a spirit mo bia na down say bibi ni bibi akoso kete wompo no ka be hu de be free pu ni ma be kire wawe so anajo bibi wo baabi wate mo bia na daw ye wa honhom wo ho eno tititi memu no obi twa lo obi eche ka utu de ke twa nsuo ni bi da fa ubo 20 times
ansa na the bridge na yede what the car na yede afa bridge ne so baby wo baby wati bibi ni baby anka yeda anka ye pono no ka bibi ni baby ka da anka wo de dade to pono nachi ka de wo de pre wo ebo wo dan nachi ka wo de wo da mu yi watum na wo hyem watum na wo hyem bibi wo baby bibi ni baby anka yeda anka ye pono no ye nya den ye ntum bibi wo baby timawani nya den enna ho emo bia na da se bibia ni bia bibi wo baby wati bibi ni bia nka da nka yentu yepunum to dia tie wo kan samsa wo kire saya bayifu otu kan ma me Psalm 59 wo kire saya bayifu etuko bayi nenka baye den no nka obayifu because na ebo na de to bekwa e bia peace fm for omo man news station bia man news atwo no bia ada so dia tie obi ada edwen ho bisa ho se na le no obi ti e bia bompata obi ti fabrode beto me chok obi ti ayi kotwi obi ti ayi apatrapa obi ti ayi kofodua ni we hunu se 12 o'clock abonti ye nyina ye kohiem ewayi ayi akwasi hu ye kohiem ewa renade ye kohiem ewa nkokọ bisa ose eba ne sen ena bayifuo o mutimi hunu se 12 o'clock no abo enti ye sori atu akobayi me pacho Psalms be kire yen kwan ya bayifuo sori tu ma wo sofo na ada wo se bayi ni baabi an wono no bayi ni bi nwe no to tie wono no bayi ni bi ntina ne so ma obi ana ada wo se spiritual knowledge ni baabi an no wono ka spiritual knowledge na dokoro no enti o ka se wotim a o spiritual knowledge ultimate amma obi a o spiritual knowledge akwankire o ultimate tutuma no because wonyina you are the same kan yanko Psalm 59 verse 6 waso wasan ba enumere na wo posa akraman waso wo yeden wasan ba enumere entube mu so akraman be no je ni we so aso sa na dwono wo mo frefre wo mo ho wo mo ko bayi waso wo pot se wo kraman na wo chi krom wo hia bisan sa na de 12 o'clock no when na ema news wa sa obi a so enti wo da ho na wo te kama ni su wesi yego so na ejana so ejakoko no aso yira wujira me se beyi su beyi wo bonija no akote bosomachi abosomfo bebre ni beyi etisen kolabo meka no kore na ayede akere wo bisanse sata na 12 o'clock no radio be na ema news a obayifo no asore o se me time aso dangerous time 12 1 2 3 a dangerous time 12 1 2 3 timua ayam washroom any dem am sorry ebe donso na 12 o'clock ni we no munhwe yi eni nyina no betmenya spiritual and honhom bi betime abowura wo because that time no a dangerous time omu chinchin kan yengo waso wasan ba enumere no posa akraman wasan ba enumere no pot sekraman na wodi kurom wo chinchi waso wodi kurom wo chinchi enti obi woti area bia abrofo kraman na ya wo nyesa local kraman woni tifi o si me pa cho so de na be bidi mu no woni kraman tifi no so de be bidi mu no ade bia ko so fi o ma information o ma fela waso wamada wada ene wakwa asoro de akwa nkyire bia ba ntibra ne bese no odi meka wonni mu wamusu ahu waso wamada bra no wada ene wakwa asoro de akwa nkyire bia ba wanware wode akoda bra ne ye mese no hwe ma wani na ho obenwusi area bi wo hono ma na nkrama yesu na we yaje so afie baakum na we yaje so afie baakum na o makohia wo junction so ti ase wo makohia wo junction we na o makohia wo junction we hwe enyina mo
Anadwo ma bia nyina mu akosia bahu anadwo ma bia nyina mu akosia bahu anadwo ma bia makosia we enkrofo ma me ne enkrofo papa ne enkrofo asofo ne enkrofo spiritual mothers ne omu nyina asiesia ho no mo no omu asia mu meeting esa anadwo krama anadwo adie kochia wo ye nipe anadwo krama adie kochia wo ye nipe anadwo krama wo anadwo krama wo anadwo krama no adie kochia no adani nipa kan ne enko wasina wode won ano aworo kasa waso wode o mano ye dan aworo kasa etube won se krama no won po wo waso wo mo de o mano no wo mo de woro kasa wo de o mano no entini wo na wo ye no wo church hwe e no de akwankyere bia be wo anwale wo de akwada momra ne ba no e ko school momra ne ba na nya visa mo ko hia no wakwan momra waso wo de o mano e woro kasa enti osofo bi be ka cho bayifu ni ba bi enti wo dada sa asofo no ne ho adwo no sa asofo ne ho ayeden du obenya wo nyame mu anya awie ni wanya enti wo asode ba na wo no amfa ho to obechote bibi ni ba bi enti wo dada sade wo bibi ha okroba wuntimi wo kan kire no because we dikan ya ka kire wo se wa bre wo so se bibi ni ba bi enti bibi ha wa wuntimi wo kan kire wa bre wo so spiritual manager ni ba bi am enti obi no ba beda na dwo na twetwe be manager no de wo ma wewura wase na dwa wuntimi wo kan kire no because wa bre wo so se spirit that it doesn't exist. Yes. Oh, brain wash some of the brain wash here. Because we been we no when we into wo problem no wo spiritual marriage problem no wo be problem no emfa ne ho enti emfa man to baka to san niema no eni ho enti engine to ade a wonji do be de aba manim kan yenko waso wada wanano woro kasa waso mo de o mano woro kasa enkrante wo wanano waso enkrante wo mano waso enkrante ye den wo nkrama na wo musu no yesi enkrante wo mano o dada se be ye ni ba bia enye be ye kra ni ho enye obosum kra ni ho enye ni enti be nye wo adwuma be hu na dokore wo yam me se wo no ba beda na wo fra obi ba bi na fra putu nya no an ye nyim no anadwo bia wo je 9 wo je 4 rounds 9 nyinum so dia se brother ne sere no because no or problem on minka because the sofa catch be ye bi ani baabia the sofa catch no spiritual village bi ani baabia and the problems are family you can't go and tell the pastor because no he have already told you that there is no spirit. Yes. Oh, was one man no yenkrante enkraman na ya wo musu anadwo no ma me ene wate ti wo krama bi wo area mu na wo so no sa bayifo ekomiti ene me kachiro sa amre no soro ne bompaye fa ho hyewade nsa fa wo mani nu ade himoganim because en said en kramani eye wo e wo fie wono no enie me ye den e dane obi di comment ya ba me yenken kan ma no Isaac Mensa o se prophet de wo kan ye no kware o se krama bi wo mu area mu ho o start ni su ni 10:30 no de awie 12:30 yo saa no obeye ni wo ye saa nam ade papa bi e beba area mu ho no mo na esa oboy shiga tugu to be area bi no kamatim obi wa otibitu no bitana hwe enkrama ni bi wo no mu am wo su a asa ye mia ne kon abayisiam nko a bayiye nko a wodo hwe mse mawani mbere mawani naho na ne manya den endane nya den sawa
Oni na ho na nneɛma nyɛ den ɛnda ne ma wo ma nneɛma nda ne ma wo hwɛ ɛmo bi na da wo se bɛyɛ bi ani baabi bɛyi ne ɔnkɔ kan samayi aya na sɔfofoɔ no they don't read the quotation no ɔmo kɔ check internet ne deɛ wɔ so no wabebre wɔ so because deɛ wɔpɛ wɔ nyame mu no wanya wie sika no wɔpɛ wanya ɛdan no wɔpɛ wanya car no wɔpɛ wanya nti no deɛ aka yɛ nkwase akeka wo no ɔmfa wo ho so besi sɛ wo bɛda sɛ wiase bɛyɛ wo dan wo no na akyi hɔ enti ma w'ani nya dan ɛnna hɔ na Awurade tutu anam ɛnsi yie medi na wɔrɔ kɔfa gidi no for yɛsie dodo na afei mu du mu gya taa me awu tutugya tugu eke wɔ sɔfo wɔ padwuma bi yɛ nti wɔkraman ɛsum wɔ area hono sɛ from 12 1 2 3 no wahunu sɛ ei saa sɛ ma papa yi kaa yɛn ɛyɛ nokorɛ Psalm 35 Psalm 91 Psalm 109 ne yɛde hyia wɔm na nneɛma tumi ayɛ den adane ɔdɔ Awurade ɛma ne nsiw kra yie wate anwummere mede wo hyɛ wɔdom ankoma Nyankopɔn nsa Awurade mmoa wo srɛ ne monyam mpuntuo abrawa papa openya akwansodeɛ ɛma wo nyame a wɔyɛ amani ampɔn a wɔnim ne mani no ɔnko no ɔngye wate ɛsrɛ mu sɛ gyata nyame a wɔwo so ne ho anim alamatudu ayera wɔwɛmfoɔ kɛseɛ deɛ mesra ma wo kyɛ Awurade mmɔ ho ban adeɛ bi a wodi mfifire ayɛ a wɔbɔnefoɔ no bɛyɛ no adwene sɛ wɔbɛsɛe ne deɛ wonipa bɔnefoɔ wɔbaa bɔnsam sukusare na manya bɔtɔbɔne bɛda ne ho agyina mu abiri so obɛtwitware w'anam mu deɛ obi ntɔ nsa mfa nkɔhyira ne busuafoɔ wɔsoro aprada nkrante di akyire emu bu atamfo nhwe a menemoate Awurade mmoa wo bɔfopani Metatron wɔkodɔm kɛseɛ no wɔmfa wo mfiri adom mu ɛnkɔ adom mu ɛnhyira nkɔ nhyira mu ɛnɛ anadwen Awurade nso dayɛ papa obi bia wobɛso dayɛ bɔne mekyerɛ wo adeɛ wei obi bia bɛso dayɛ bɔne mepakyɛ wowɔ back to sender sort bi wɔ hɔ noma ate sɛ warrior empire for deɛ obi a wɔ back to sender sort bi wɔ hɔ ɛyɛ herb ɛne ɛde ayɛ haban ma ne nubla ne ɛde ayɛ woso dayɛ bɔne a ɛnkasa sorry sensu bucket sankyene bi gu nsam fa dwiram tonight right esi nsuo nim na kan Psalm 91 o kan wi afa nsuo ne kodware ade bia wo mo ye obi abere verse akom so back Awurade nka ho wade nto bibia na mo ensi yie wofopani mu a obi a wate onfa mu mfiri adom nkwadom onfa mu mfiri enhyiramu enkonhyiramu tumi bia besore yetia mo no Awurade ensore ntia obi bia wona metena platform yi so nne yesi sie ne keja eni aseda Awurade enhyiramu nyinaa ene yesu ade pa na ya na mini mmere ye bre no aya na ye bre ama yen we anadwi ye fe ne ye beginam ye bebo mpaye ya ye odima mpaye bo amam aya mini mmere nka da bia nka meba abe kyerɛkyerɛ wo nneɛma ama wani so ayɛ ada ho ya tamfo so a mo bɛka ho ɛma video no ɛkɔ n'anim nyinaa no Awurade entua moka no wɔmmere mase na bɔfo panin ense mu nnwuma nyinaa adeɛ bi a mo bɛhyehyɛ biara no ɛnane nkɔm so back to sender mu hyira Awurade nhyira mo dɔme Awurade ndɔme mo sɛdeɛ wɔka kyerɛ Abraham no ɔsɛ Abraham yi deɛ ɔbɛhyira wo no me Awurade mɛhyira no na deɛ ɔbɛdɔme no me Awurade mɛdɔme no adom ankoma mu a wate Awurade mfa mo mfiri adom mu nkɔ adom mu tumi bi ɛbɛsɔre yɛtia mo no Awurade ensɔre ntia wo nyame yɛ adom na adom ya wɔkyerɛ nnwumere yɛbɛhyia wate na wɔkyerɛ deɛ mede ɛbrɛ wo no ɛyɛ pa wom Awurade nka ho ɔba pa ma bibi Awurade enhyira wo Awurade entutu anamo nsi yie maame Annabelle a wo Massachusetts wo so no deɛ state na wo no state ni din yɛ de
say America state and din there Massachusetts and na ma baby all the way nature say jealous kakarabam all the way Georgia for so wo hopa nyame adoma Georgia for this yama besra mo ate me ma baby ho no etino ne ko Canada so me ko ma me ya ho wo Canada me ko ma me ya ho wo Canada me ko ma baby woni Bradan de man ko ne ho enye yi Bradan ne yede de man ko mo ho anya de a ebe ye nti no me kotena New York be 1 week bi ane me ko Georgia Erade enshiro bibia no ntutu bibia na monsi me ko England so a me ko me ba ma me kone ene ma me Lydia ene ma me Florence me ko landing de me chin because me man doors wo ho landing in Germany me man doors me ko Japan so a me ko me ba yi ma so ho no mu New Zealand so me ko kuku a ho no mu ti me man de me kotena kakra na makotena me ko Denmark so me ko nana hema ho Copenhagen e wona na hema ho no Erade enshiro bibia no ntutu bibia anamo ensi Erade mu bibia me maame afua maame ama Esther ono so wo New York nti no mafi New York no ese metena ho 2 days bi e ko maame ama ho soso Erade nshira me manyina me de nwum we jaw kwan obi chiri ni bi wate obi tan wa tan ni bi obi dowa ne wado ni bi ni nyame anim onyam atimi ayede awie peye e mo obi bia nto pressure ma wate obi dowa do ni bi obi tan wa ne wa tan ni bi na hye nyame die ni onyam atamfo nye nyame wate watamfo wo mu nye nyame die nyame be ye no wa ye wie deda Erade nshira ho nyame yadoma wo chena yebesai ahia obi amfa nwum wen entwa ne naase aye osi hwiri na wahwiri aye osi twa ho ana watwa ho Oduma bay foja the warrior prophet Gideon for yes ye do no ye na clear seko the warrior prophet utini to say okrobo wuchiri no kwa wutai no kwai oludia said da ba ni mo nam fo no ba ma wasiso sa no abafo ni na ka chire no what is so concrete na chuma what is so concrete na say ade what is so concrete na ni na ade akra na wo hwehwe ade na ma to ba ya prophet Gideon for yes you don't know the warrior prophet so concrete shanema to me na shanema ade ya chuma bo na ma eti ba wade na chipini no no nenya resta nenya control nenya juma pa nenya waripa nampum tuomra elibagi kasa ya dro that's when you dro to me bana chinya me to me oh mara te koko ujibuni wana uni etiamu etiakika fue mkawa muntum wamra mwasi naso koko na wamo
What's